me mama kwa ba biem e de moba adesua TV so na the mestra ni se won subscribe ya bomodin na subscribe na beka sa kasamfoni ho ema me se na medical ka no adesua TV de ye akasa ye krom kasa ye twi no e na ye sua ne ye amamre ne amane eni nneoma ekeka ho nyina e na maje bre se menimu nyina ebesua ne kama the Mr. One says that won't subscribe ya bomodi na call ye YouTube ho ho adesua TV ene wo ho bomodi se wo kwa obe subscribe ama ye uwi a notification bell no bomodi se obe miaso na se bri bia ye de adesua to ha wonso wanya akwanya ahwebi na wasua bibi efri mo ama ye afa yesa wo Facebook nso Facebook kwa adesua TV and also kwa bomodi se obe follow ye na wa like ye na adesua bi de beto on bomodi se obe chama foforo nso etumi enya bi ahwe na o masua bibi efimo mama makwa aba ene adesua me de bremu yi ene ye hwe emre inchire ai na no bi ye sha se ye nwie ene nso ye san abeto aso bi na ene ye hwe abosumi dumienu a ye wo ewa kamamo ai akamamu yense wa abosumi dumienu ebi ewo mo na abosumi dumienu no de di kai eye opepon me be se yesua se na ye ya yenya edin opepon no ene nneoma ntia ema ye frɛ no opepon no brofo mu ye ka se January eno na ye bosumi ye di kan ewa afi bia January na sa January yidu so a January awonefo amako aduasa baako 31 days aduasa baako se edru January opepon a ne enti e friend opepon no ene se ope kese opepon akama me gasa bibi ye pon a chese ade no edi mu pa ne se enti ope kese Diente yeto ni di opepon ni edu sa bre na insuo ento ewia bodendende ema ope esi sa bre ni dru so a enipa honama eni eturi na eye hoya yakasa obi honama ni eturi a obo se nipa ne honam nyina ye fita na awe na ne honam na apumpun na ne honam no bo se apumpun na ye fita za bre no dru a wo ye sra nkuto wo na ne nkuto a na de aka awe de na ma wo no honam ani emu aye soche kakra za bre no dru wa ye opepon no aya enipa no ho etai epapai etu be ha amanfo bebrede bia dru wa eho na ye de nkuto tipa ta hye ye bag mu ohwe na wano ho wo anu atibi na de afa wano ho enu nti ne me efre no opepon isanse sa bre ni nsuo entokra na ewie mu ewo yie sa bre ni nso dru wa eye insuwansuwa ewe insuwansuwa aya ewe yakasa insuwansuwa nsuo enketu a etene akobo pomo no sa opepon ni dru wa aya sa nsuo no ewe yenum nti ena ye frɛ bosome edi kan abrofo kasa mu ye beka say January no enu nti ne ye frɛ no opepon